Okofo kware. Okofo kware. Mia. Acha da boni o ma me nei. Adai. Okofo kware. Ade asem. Osofo azani no. Ade asem. Oso chema nsu ato. Wono osofo azani no. Waso be mansu ato. Me matena krom amfiti pepe. Mantimi amansu anto. Ono osofo nso be mansu ato. Sa osofo ya hwe yie. Otimi mansu ato. Mesima abusum na. Abusum ba ko 35. Kama hye mu ni na. So mansu ato. Meja ya dwuma we na kwa akodi mate. Mesi ka kire no. So mansu ato meja ni makwa akodi mate. Oboa me kapiti koko, me ka fatanya. We kra de anto asoma no. Esakra. Wo hwe yie. Ka kire no. Me bubu na kuo. Me oboa watimi nyashi. Me metimi amansu anto. Hey! Akwa ni miana. Akwa na so de che faru. Mama ne woni na man woni na. Wonte da. Me bubu na guo. Me be senior so. Ha ka me jaya ko. Akwa ko dimate. Me ba wate.